na de ewu agya no adwendwen so de yare na eba e de owu na eba ba mi hu wi maame mani age nyankopon koso anhya odin maame wate obi mpa obi pe o man say o no mntem te sen ono de akwala ne de onkasa me ho kora de ne ba yare no ono de say de onua no nyina ata no kro ne ba adako no ofre na wonfa onkasa wo hu biem nyina se me nya ne life man eno anu no maame eno anu no sebe obi awo maduasa so oje abayen akwala no kora no oyale no on de kakra ya matese ye se ye be post wo mu ofa ne mla me na me hwa akwala no oba time na wonye ye post na wonya kwa ye adwuma no me me hwa akwala no cause akwala no na makwaje adura me de mana na akwala na tenase ko betimi asori anante bibi tu na nim se ya no owe akofa ena wo mo ti be ye nti o mo ji akwala na akwala na ne ayesa no ke na akwala na sori awo oba time hwe asoma okay awosin kura gume akura na nam no so asebe wo mane bo ba yi no sa akura kro na oba na nya posting wo se onfa ne mro na hwe no na fa bibiduro ye no ntimi nsori na no makoka bibiduro bi maame ne se maame mfie so ba kra no otimi sori ya wo de mfie miensa no obesole me frɛ na wo mo se me na makasa me ye no nti no me am nkwate aduro wuram na me fa me ye no na nya no ho na mo na wutui yesi amfa ne mame awo unim ena maka kire oni yesi obi awo maduasa oje abayen obi so nwoda nanso ne ma eburo aduasa enti mame nka nche obi bia so ni wa enso awrade ye de wo ma yiye twedi ampo betimi aka wo makoma ma dakro oba bebu nkotodwese gbram ewo wani ma me fa me bone cheme wo de mark my words what yawo enti yibi bia fri wakoma mu na de koso abom paye ma wo ma no what oba brante na ode oba ye no wen asuma na nchi okay matinti minua ba no se ma me money din last time wo kaya wo send 500 cedis amount so oba ne de buy and there were the 1000 Ghana cedis 10 million se me fa ma so obi mpa obi pe wo ma ne mpa o maame a ono de ope o maame na 1000 Ghana ye chi no osan hyebo se nyame ya adoma kwasiada eye Mother's Day enanom da obesan ma ne me na me de atontoma e de ama eti minua ba no se ma me moni din wa fidie so ye wi a me boni din a kire no wagina so abom paye e de ama no ate ti ma fie feska ne ma wo me mami ode bo akire ma me cameraman ko ma me na o ma akire ma me hwepeja nsa na hwesa so a na mempe ena akire na MFK sika na nso bi aburo so nso ana de ama me mami mbacha esen 10 million mati minua ba no wo Canada abrochima mu na de sika ne bai wo se bosumi bi obema ne o de na be kan kire no me dana se papa obi a wafa me sane maame na wo hwe mi nyankopon mo no papa me sire nyankopon hira e de mane free de so kwesi ne mane ne nana no so kwesi ase se twan onyankopon tonsupa emu na dwuma so onyankopon ma enmonyam pa abura enmonyam so enka me ba no amen na fe won hira no free adum nko adum amen na da biare da no wo hu me mobo sa no yakopon tua no so kama me no fa na ka tua mo emfa ma no mama amen na me hira no ma no kwatentene amen mame enti me ba jofa bi to akokọ na rewate akokọ nkwa ne ye ntu ne ti ne ntwene ne ti no pa mu na nkyene wurawura mu a ya no awe akokọ na mo akoma toyem unim bibi owo me ka kire me yakopon na ayo efia metimi ye tu mi fia da nko a fia da nko a na nso maye pie mienu enua guso nchansen wayi enti me mfa nta akokọ nwe mate me de koton chansen na me de akobo me dan so ye de nyame ase yankopon ye de nyame ase mi son nyame ni wo ma ka kire nyame se me dan na si wo no enkwala ni bi me so me nya adwuma bia me dan na si wo awrade boso ma me ene watie wo mpaibo no kakra dan ase papa nyame hira no wo frɛ na hira no ma me pa amen se nyame o hira no mate pa me nua ba ni nyame hira na maame nyame ya adom a kwasi ada ye Mother's Day enanom da na ye bie kwan se obi anye video one ne maame single mothers enanom a wo mo ko atie gina
e de ahwe wo ma omunye video mfa production line ne so mra na wo medical twere odin ato ho owo me ye best celebrate you on Mother's Day ma twere odin ato ho me ma oba ne nye video ma o mi ankasa mi ama yo hu video enti wo ka ye na ye maame no makwasi ada ye be hye mu nyam ne ho why Raden ka ho me so meba mate me ma anopa se ya anopa se ya kwasi ada anopa ne nyina ye ginam ye be hwehwe ye no fumu oni wa badwafo nyina so nyame nhira mo amen na wa mama adwuma no nkoso amen se de mo hwe ahiafo se bi ode ba na ka wa amfra mi amfa amame a sanka bi nhunu nyame nhira mo pa amen amen ma dina mo ye boa kumasemani wiase manyina ndamo amen maame nti erade nka ho why ye wie beto so akiro nti abusua me maame ode na obi adom no aye no adoye na ene enkomo a me ba bedie no me ko Italy na me de ene enkomobo no efri eba nti aye na Italy na ye kwa akodi nkomo me twa line atum na yakọ Italy edam abomu pun baako pum yenu. Hello? Hello. Good morning. Morning. Beme na mpacho ma ofune mewa no yie ma me na kasa kese mpacho efro osen. Mpacho yo. 96.3. Hello, Timenka. Bema me tu nka mpacho efro osen. Your friend me Samson, but me did the party upon Samson. Mato upon Samson ha Lawson TV anope waboye punum se wo case bia etete wakoma ye tu hwen Italy ene agina Italy fine na we Me wo Italy Vicenza Casignano. Me pacho mate anope ye ti odi na nsie Anope de boko me free kono wo biase. Eye papa bia ye ne wo kono wo biase. Your friend papa ya danso. Ena ne ba no so de sewa ne be se 2002 odini sen e be shebe be akra no onyema nya be bosumi nsia ana ode bae hello be me na mpacho yeti o wan kan chem se bikura awonyem be bosumi nsia na ode beto mani ode beto mani mi nso bika se bia minimum ho hwe eno no ma antiase omuma me hu ya so mama so ane Kumasi Central police station na je so mo dem ba doxy fo no wo am ye be kan ho asem ama me gitum ese mehwa kola no mahwa kola no a Lawson FM be ba yi che be 1 year ni muni o ma me no kola na patu no me ya aka me de metim ba bi be se bosumi ni a me ofa ewo ho ye friend Kofi Aje o ha na papa no ne ba no ya danso no ne sewa no e de atubofo mienu e de akoto o manum se akora no ame mahwe no a be se 23 years no afi de anya me ba no ne bio etimi akora no a me ntwam nko in fact o ka sa ha me pa me so minim se de adwuma am ye maga na man enti ana mesuma bomodia wewuramu ade asem na bremu nti na asem no asechire no aja something ababa wa no ne tene di science na ode to anim se wonyem ababa wa nde nyame enu mihia no just one day pe woni ne da ba ko pe me pa cho an enti mo da ba ko ne di sen ansa na ode nyinsen ne ba beto anim na wotwe bosome be sen edi busumi nsia wushia no one day ne die no bosumi nsia chi no obeka che so wonyem me pa cho an ye nyina ti kromo menti ase enti ode baaye no wan kasa osisi hu se ebia ebrise na me no die ena se wonyem wanya bosumi nsia osisi mani si so ansa na wogi atom mesisi mani si so na de kwa nsa nti na ma me nso mi gira so ka chen se minim ababa wa no ho hwe because me ne wa ye bibi kura nka be bosumi pe ena esen ka be kan bibi kire me eno na amam enti we na ba sa na me nso me kan sa no omo se an omo asomafo no ka chem sa o de omo ye somafo
nti omukọ energy na papa no ekosa maame Kumasi Central enti emu ho no na me nana afie nko nyame mfa ne kransi yi oye kokot no na oka kire mbe se enye hwe ya wo enye hwe nipa de ye mpo enti wo de okọ akwaje na bra first nso die na bie ni ho anti maame so mi jitu na wan kasa no what try say onyini ye ya se bio ni bie ba ye die ne abai what try say obeye die ne da me de na obi kan eja nipa de se ma hwe no eti anokra ni mitirim ene se omo asa abetu omanu mutuo akoka kire me ofa eje se akra ne nyem ba ne bio nti akra ne oba na be ma akra ne oba nti wan kasa no hwa akra na asabio anye bia wasa na so ne hwene na ni bibi so ose wo hwa akra na ne ba bi sa okakra ane die me kasa me nimu na meboa because eja obi kan wanya de aba ma hwa akra no de ne international school ni yeah ma hu eno but obi a wo hono a o treat kakra bi so se de maame san kra na e wo se ne ba bi kakra timi se ne papa wo hwa akra ne mu gye wo se wo kakra akra no momo de on se me hu ba bia na utu kwan wo kwa wo ba bitu kwa me 1 year mu a ne match ye twam okay nti akra ni years ni nyina no wo ben wana se ne maame nchen ya no watena for 23 years no akra ni years nyina na eti krom wo akra no oba me ho be se 1 year mu ni na akra no apetu ni me ya aka ne maame no eti no mo maame nchen bi obi a ma hwe na SS awi o meti ya ne se onana so de ne kwa Greek school nade na meti kromu an ma me kan kire me ti no kra me kotob na papa onana nani eso onana na amamua e bia satan na ja me nasi kwa so nti mantimi anka ho asem bia anam de ba Italy ha okay enti me pacho na chese abaya ne papa ofa ya danso ene abaya ne kabo mu ko edikoto panimfu anim se akra ne nya oba me pacho ane nti omode koto nanim na disen o be bosumi ne kakrani be bosumi ne na otumi nu de benya Lawson FM. okay matinti ya momode na yemfre girl no momfre ababa wasewa entoso mame sese abrantie Samson wa kire na semonti momfre ababa wa no anasa ne papa ofadanso ntoso na yene ne nkasa yenhwe dienti ya 23 years asemo na ababa wa na nkasa oba na wanya 23 years no wa mde kwato animu se enya oba no no ankasa one na kasa ababa wa no de minim ni number wo ba no ni ne number me ba na de minim ni lie adentia asana me ka se 1 year ni akura no me ba nyina no na me hunu ba bia owo ana me busa okobusa onana na o so de ne ko Greek school Osam na mu na ho mame because that time no na obia me kan kire o se akra na nya wo ba enti sa wo ba na de ni ko school wo ba bi na wuni mu a esenka wo pushi wutu kwan wo pe wo ba ne number na ne ntamu nye oh me ne ntamu ye fine me ne ntamu ye fine pa ana me ka se me pushi ana mboa me ko papa no ho ekobusa na se na nse akra no me hu ni bio ho no obeka se wo de akra no kwa Greek school na me se na se me wa ha adentina wa amfa na meto manim se bia wo de akra no ko school na o ko SS de mo betake me bibi de ma ne ko na adentina we de mo o de ne Mate Samson jina so me ofa dan so ma che ya odo pacha pomba kwa de eja dan so ye from Frimpomaa ha Lawson TV Kumase na abrantie bi a friend Samson ewo Italy abrochimai mu wade ni case bi abeto yenim se wone oba a ye friend sewa awo ama akra na nya emfie aduonu miensa 23 years na no ho na ne papa ne no fa mo friend se modi abeto o manim se akra no emfie aduonu miensa echi enye ne ba no no mpacho ye no kra se modi bibisa akoto abusuafo nanim so say enra yi frame on the way you have to mami aja we de nya aboti
na asem na da pono so no ano de papa etichu wo fre ye na se kakra bi ni die mu na ye ni nkomo meba ano nya di tell eda no ayi meba no friend me ka friend se on invite me na memra enti ano nya di sam wo aja no de me pa cho de me pese me wu ne se mutimi nya akukuduro ekota kire be ma na busuafo se after 23 years akra ne nya ne ba mo yes adwuma no aja mi jina so me wa daje pa mesre wa hia no mame because they me teach us wo na ono oba no ekọ abrante no wo fa mo nchen ede koto wo mani ntimi bisa se utu sa na mo no aja kire me de ate mame ntro oba mame ntro tell enra da no friend anka even though kan opa no o ka se me friend anka me aja me pacho ye wa fidie so da TV so da radio so nti kire ye mu na ye nkọ ye nim mame no be nya nso pasem misro me kra da na obi ka friend me ye se o invite me na me amemra aja yi question na no mame me da bia nko be bia asem me kodum penimfu anim ana o so mama eko nti dia o nti wo de ohia aja me pacho mpanifo be ye nim na asem ben kodi ye me penimfo be busa penimu anim me pacho na ya asem ben ya sanya wo kana de ya wo kana pacho de ya ya dia wo bisa me ai se me bane bueno atra ai enfi abu when you 23 years ana ya dia akoma be mafu na no na woka nti aja me pacho ya mpase akra no mo de ama be ma foforo invite me ni amra ho o do invite ni aba ho ntiretire mu bia ho e be tete mu aja me pacho ani die mu a empanimfu otie na nanom ni adehia etie onyasem keto a simple question answer ma me se eyampa se motu anamo bisa ane ana da bi aja ana me chew se e ko trum kan fu ni ya je asam no kwa nti wo de nya botre na invite me baba why ni baby ya ni mate aja dabe na obenya kwan na oba no ma me se wa mu nyina mabo mu abada ben Manine next week Monday ebe show ni ma me se wa nim e na afi akra na mode na koma be ma foforo no mo ba mo fa ne nka ho why nya ho abotre no me ba do why mate aja ye di ni dia se ebe ma se pani na ya twen onyame ya do majuada why jo enti aja something so ultimate nka na waka kire wo fa jei se nyame ya adoma adwada ye be hia busuafo ani nyina wa ha na yatena se aka nsem no why me pacho yo enti me pacho se no omo ba den na opese ye de to omani wo pese o run DNA wo pese wo sese eka wabo emo omutua ma mi hu ansa na ye hia wo mo ma me se de tie ne se no de me ni omo ni hwe ka so mo dem na koma obi dia me ka ma bo no e na se meje afiri omo ho be man pacho wo sese ka na e betimi aduru be sen ba boka be 4 billion mate nti ya de 4 billion no ebeto eja danso ene ne ba se wa na fe be man na wo mo de akra na kwa akoma no emu aya o emu aya papa se wa wo be hwe ba 23 years me sa ka cho mo se ma boka 4 billion ba pim na mo ka ho hwe enti wo mo de beto ba pa ni mu na di be sen aja something hello network na e break you say this bosumi na otwemienu enti sa bosumi na watwemienu no wodi to o manim se waboka 4 billion abusua ni nyansoma wo bi se bi o mu tubofo bi abepa chew wo mu bedwanto a o mu nyantuza na mo no dabi mentehe se wo ye wadwen se wo da efom kakra bi a wuhuro bi de onama taase so na wo da na na anyeye na anofo ne patiri kwo wo fom duani amani hunu duani amani hunu ekwo wo fom a e chense de zepo afa ohwo a e chense de zepo afa ohwo ano e ya rough abusi Maame Frimpomaa next case in Rampacho hwan na edi kan akasa bebre wo ha no mesre mo aha ye studio enti yenhwe ni ye Maame hwan na edi kan ba mo cho ekuo Maame wen eyewa Maame etisen
mpacho ma ne so mame anopa ide na de monam mpacho anopa ide ne nam ne se ye ne enu abalizi energy asa sese no wagi 200 million otu a 50 million ye hu ni bi ya pena ye hu no enti ne ye de abase ye de bedam na eja mon ka bi mai se de be ya obeba abetue sika na mai ye nua balizi ye hwan ya me pacho ye ne energy asa ne den asa savings and loan asa bosia enti ba me kire mu ye mpacho wo ne hwan eyekuo me pacho ayi all right ekuo no mododo yesen me pacho epem 30 na se ne nu 30 mo yesen 24 enipa 24 ne ka bo mu e na mokwaje ebesia pacho bosia ne sen na nhyehyeye ne te me pacho nhyehyeye ne se eye group enti se wo je a week bia wo betua week ne so esi 24 weeks na se 6 months ono so tua 1 month ne yehu ne bi mbacho sa group no enipa 24 no munyina yetimi ma mobosia ne bom ato ansa na me pacho de eno no nhyehyeye ne na mepese mi ye ne sen no ye se meme na meba ye de me de ye be ma me na se obi foforo so ne beba na ye de ama no but ye nyina ya ka abom se ye group enti group no moje bosia no 1 separately anansa sen okay enti bosumi we ye wode ye de ma no me pacho e na bosumi we nso we ba na ye de ne de ama no ye nua balize mo ne na ye adwuma ache me pacho edi be sen me fansa be 5 years ana ti 5 years ni no group no moje a ono ne je ne dia wotua me pacho nti we o se de na nsi we no ntimi me ka abotai nti a wode ye saa de ne kire yin ya hwe yakọ no hode na ma police fo no kwasem ne yakọ ya police fo ne se omo na aka enti wo magya na wone nam ho ne saa aka no so aka ni nyina agukuo no so a ikuo ni tua ya hwe ya ho odin hwa sebe maje me de ya me tua ntimi fa wo so wode no ensa me ka me nti ekuo no se nipa ba akogye no no na ntua ye chegu mu nyina mo so me pa twane ekuo manie me pa twane ekuo ma waya yenim ko yenim jani o aye asa ema waya yenim ko yenim jani o aye ekuo mame eti kuo mai nyina wo no mo ne hyase anase mo kwa ni mu no na ebi firi mu na ebi bam me pacho ebi wo ahyase ebi wo so a wa firi mu ebi wo so ebi abeshi nti ya na obi gi loan na mo pe obi obedi agine mu ama no mo wo guarantors ho wo a wo be disika no do guarantor ba eti oba leasing one guarantee ma no me pacho be ma na wo kan wo se ye nikunu e na o ma na be ye guarantor okay ono so ye fere no kra na no kwasem ni nsama ya na okeka kire ye no anu onya be ma na ono ankasa di agine mu e ya na de no ka ya na odidi atem kra o sen di enti na ye fere no oba no kra woni na agya woni ni hobi enti sasa ye fere no won so do di ni ba say wo be bo odi ni din ene ne pictures okay so wo be bo anu enti na wo de ba ya fe ye fere wa wo mfa umfi ye producers mba cho mon fra obalizi nto so mame ahomache kra etimi sole ahomache ko ne galanta ne ho ye ko ye no kwasem ni 1000 kra wan fa bi amayen na ye se kani nyina da ye so ti wadaro mama me ye tie mo pa odwane ye design e pa cho otu a 1 month ni de ye hu eno ano nti 6 months ni mu hu ne da we are sure ana mo hu no no onye na adwen so obetua tama ye hu no ne bra ye de ne call police station eno ne time be ya e pa cho acho be sen e be boko mo de ne call police station no nya bi kra nya yi ti mo de ne kwa afi ben me pa cho de ne call 2025 ni mo na afi ni na say last year kra e say ye wura afifu frame kra bosumi num nie ene ache ono ankasa ya mokoto ne ofi o mi mo mu de no kwasem ni e bra de ne call police station na mi hu no e firi ho many say de mi hu ni also oje say 20000 ene watu ya say 50 million nti aka 15000 ene say nipa 24 de echegu mu so a obi anya abeboro 500 bi ya de ma che tuetu ni kakra asemo producer mo for balizi nto so e na de nti a oye de adwuma be pa cho sha se obaji sika ni wo so to ne bag nti a kire ye hu no na wasan electricity for omo wo nkuro mu jeje be ne ma wo mo a kire no ne hu se wo te ho a oye bi okay and as a sales point no na oteba akumu na wan ko bisa ne so ye kuo maame
Wa mi sa ne se na Lizzy sika obaje se o de ton bag o. Na o te container mu ye. Wa mi sa ne hwe. No kwase mi eno de me sa ne fi se adwuma na ye ne. Ebi wo kwa adwuma we mfa utimi da na wo ho. Eye foforo. Na so obi nso antimi entua mu ni hyehyeye bia bank fo no betimi amma ne soft loan bi de aye adwuma foforo atete ka bia mu ni bi o. No kwase mi ni. Wa ma na chi bi. Me ka se mo wo hyehyeye bi saa wo ho. Hyehyeye bi wo ho saa kra na wa ma na chi bi mi se ya. Me be se mi hu bia na obi tie ye. No no so be so oba be join the group nti ma mi hu eno no se bia hyehyeye bia sa ni ho. Na fe so wan san ma ye so oba kra hyehyeye bia ni ho. Ye nyina be ka abom. Na ka ye hu kwan a ye so ye ne mo be fa so. Joe. Intima menhwe. Hello, good morning. Morning, ma'am. Be man ba cha pombo ko de. Obo ade ada o mama. Ye da nyame ase ni die mo aya na wa ma ne so ama phone na ben wa no ama me kakra me nti o kasa ne meti na chire. Ya fra me Frimpomaa na be man ba cha fra o sen. Nana ya o yiri ni Lizzy. Me pa try. Na unim se o yiri akwaji loan besia e wa asa loans. Me pa try. According to ekuo maame wo se wo na o guarantee edema wo yire. Eti wakwa guarantee ama yire dikagina mu se wo yire ntua wo na abetua na so mo ba wo ncha mo frɛ wa na wudi o mo atem adentia Mama wada o mo obi ama me o mo si me madi o mo atem pacho ane mama wada wana kan ya na more ba o se atem die be na medidi na wada o me pa cho ya ba wo so ko pesika ni bi ama ye afi o ya frɛ wa aka kyerɛ se ye de na kɔ police station no nko ade enya ade se wo betua enti me ma ho bi obi akra mfrɛ efiri wo so obi amfrɛ wo bi asema me ka me bo me pa cho wana me ne ka say sister Lucy na me ka say Lucy ai wada o manti eno no e ya temidi na medidi wa sani ye mu ayen ya ba na bɔkɔ e wo wani me me busa o say mobile and medi watem on maame ni say o si medi watem nti atemdidie no eno ne se me ko pe bia ba na na me pa cho me nte won ka o me say ke asema o kan tisi e ese medi watem no atemdidie no eno no say me ko pe bia ba ena ma eno no ya atemdidie sa wo ka se wo ko pe bia ba ye frɛ wa wo se me ye mfrɛ wo biem na ye de wa ko police station ti ye de oba na ko police station ti me ye mfrɛ ai obema na mpacho me ba ekuma me wo sa ka kyerɛ me se mo frɛ be ma na odi mo atem o ka kyerɛ mo so no oba na gyae eno ne ye pese ye hu se atem ben na odi wo eno na me pese mi hu be ma mpacho ye din na mintie no me ba wo so ye den wo se wa ba no ni ho woni ni ho biem ti na ye mfrɛ wo biem Ndi atem na me okay me enwa awaso na ye pese wutu esika na kan afa na akɔ police station mate wo fa ya o ye san frɛ o fa ya mpacho ma ye mfa atem ne nto wono na me se wonsem na wo kan ye ne ye nkasa ntwitwie ene ono ne kasa e ya tenie ti me ye mfa nto ho se wo yire no bosia no wakɔ akɔgye sika no mutua anase muntua akɔ police station e mai wo munyina bosia no mo gide ye adwuma enti ye ne dan mami we di wada o ma ese unya problem bi ene ma wakoje saa wi no ede nti no sobo ye sobo honom no ne se honom no ye yi a nanka yaba omu honom no nso so hu de me che nyese na je se de wo pa kire yi mo de eka tutuka me pa so se mo de eka tutuka foforo sa na wo pa kire yi sa na tie ma me sa na tie eso no mu nyina na wo ku ni mu ne kwampo mi garanti onje bi no mu sha ase yi no na menim ho ayi bia na ofa mpacho wo kwa guarantee no wa mu kire wo se adwuma wo be ye de won sa hye nkrata ase ne se wo yiri na ntimi antua wo na abetua wo maka kire wo obi ankyire mu ankyire me wadawo ma obi ne ho no komo me ko ne nsuo ano de wo boa ampanifo ni busa wo se sika na wo beje no unim o ti ase se obe unim o si a wo ti ase enje we so nkwa na wa guarantee ama no wa e bebre ahifo na ma guarantee ma me wa guarantee ama na pen wa asem awo hen asem ho na me ma guarantee ama wo hum ai okay mo hwe mo records mo e wadawo ma ya record mu kra ye di tu wanim se sika na obegalenti amu oba na se wantua wo na obetua wo je penen aye mreda ho me pa wo chew
obi ani mi ni san komo ofa ya mpacho se obi akura ni wuni san komo no a sebe mehwe wonfoni eda ha ya wo ye pani wani amaso kakra ena akura nim se obi de ka na wo kosinsan krata se wo kwa guarantee a kire se nipa ni ni wo a wo na wutua enti se bank na nkyire man kyerɛw ase kuo ma ya nkyire man kyerɛw kura nti be me na wo na wunim san hyehyɛ no maame garanta ne de minim se ede ya saa netie ba se say no madwuma sam kofom ohun de me kyerɛ no madwuma sam kofom kakra ɛna problem na ɛwa hanom no ye hwɛ na ahanom na ayɛ de akofom kakra nti hanom no kofom a ɔmo de ye no mo nipa no onwane onko baabi a ɔmo ba na me ba cho onwane ye no mo ankasa makokuo maami ho ni kuo ma ne ho ɛna ɔmo atena se de ato ɔmo anim se bia asama to yo nti mo ma ye ebre kakra ye betu esika no mo no ɔmo di san komo no maame ɔmo ni ɔne ɔmo adi ho komo ɔne ɔmo adi ho komo a ɔmo atimi ba ne ho no mo baabi a ɔyɛ adwuma ni nyinaa ɛma ye ka na su ɔmo mpanimfo ni bi kura ye de ɛba ho no ɔmo a loose na ɔto no na ɔno ayɛ awe nti ɔmo so ɔmo gi a ɔmo gi bia na ɛsɛ sɛ bia we na ɛkɔgye foforo a ɔmo te ne kakra just because of we na yi no nti en we no so ɔnyɛ sɛsɛ bi o wɔnyɛ dɛ ɔntua ana ani obi adwunu sɛ ɛyɛka ɛna ɛwɔ hɔ no na sɛ bi o nyɛ ahokyere ana sɛ yi aka busi akwampo no ko obi anyɛ sɛ obi mato fire ona sɛ wo yiri di obi ka eyekuo no ɔmo akɔgye knowing perfectly se wantua sika no ombeche guekuo ma ne so wo mo nyina so adwuma no omo de yewu na se omo kodan ne ka yesi otimi bisa wo mo krampo se enti me de ka no mi nkokumi ho ana chick na watu di ama wo mo mame omo kwa omo nsema ya na edu tambia omo nso kokeka no em na ma enipa nfan ne ho na kire no ne busani bia anye na wo sa sho obi anu ma yebo na pampam mame wonsa sho bia no mu a yebo na pampam wo de ka enti amfa wo ne de ye be ka kire wo bra wo ase e pa chew sese ono ankasa wo wen omutimi de duabo nyina kɔ hɔ no ofa mpa chew wo yire no ono ankasa wo wen me fa chew wo ye o adwumem wo ben na nansa wo men no adwuma be mu a me fa chew mo ye aduane wo ayi baabi o mo na mpa because we even for your friend anya no enti na ya frɛ wan kasa yi omo ye yi a ye ka na so omo ye adwuma a omo de phone omo de omo phone so ye de gugu ba bi nti emben no nti o de na ye hwɛ sɛ metimi akɔ no mo a mema mo na kasa me frɛ mo na wan kasa so ye de adwuma me me agent we agent ben ya clearing agent estate agent wada matinti nyame ya adoma wo kyena yesi wo jade wo ya wo adaje mema wenne tu wo kyena ono yiri ni nyina ne yehia mo Lawson ha ye wa hodwo run about he ya yehia mo ne ene mo ne ekuofo ni nyina ahia ne ahwe kwan ambefa so atu esika ne de ama wo mu kyena no no appointment bi wo ba bi kakra wada o man tese kambo ne da foforo a enti anya ne da ban efiada da bi wo kyena ye oku adanti ye ne ya wada ode mate mehwe me schedule no mahu enya o shadow be ma yesi wo jade wo ya wo adaje me kura me na me nyeje so na aba yesi wo jade wo ya wo adaje e na wo kasa wo appointment enu nti na wo kyena no me ja wo se kwa appointment no e bi kura na sa appointment no betimi wo anya sika e de abete wo ka ne so but apart from wo kyena ye ma wo enne e de kwapem ya wada wo no wo yire ye hia mo Lawson ha wo jade wo ya wo adaje enti ye hia mo ha nyame ya aduma ya wada ye ne muhia wo Lawson ha why enti we ne nyasre na mesre wo nyase wo betutu ahye na mehwe me hyedo enye wo wankasa wo time a wo bobadwo so ne yehia wo ha yehia wo ya wada ne na oyire ne nyina ahia why yo mato why me da se za wate ase enti wo kyena ne de enti ama ye din de ama wo no wo kyena na bia na appointment no koton dan eno commission da so say bafu nti bia na benya sika e de aba beto ka commission da so say kutu say bam enti chena bia na obenya de abeteka nti maamenom nyame ya adom a ya wada ye be hia wa ha na ya hwe why ya masika ne nyamoka o me maamenom ya masika ne nyamoka na mo amwo ha mododo esen 1 2 3 4 5 6 7 8 nyame ya adom akwasi ba ko abontinti 9 kwasi ada nopa momra Mother's Day ni bi why na enye free screening mamo why
Emma Choboy, Emma Choboy, ya beji musika mamo. De kuo no so mo ti kuo na mo fa ekuo ma mo nhwehwe mu ye. Obi wo hon mo ye kadre. Ebi ni so otwetwa atwa mo mpoa no. Ti mo ntwen ye. Why? Ma Lydia, pacho brema me. Me da say eba se Emma yes ani ma se ya na meni age. Cause said the Emma si boy en humodin ankasa. Na Emma ku o mu ni bi a o mo kwaje pusi ani bi. Emma no mo ko ni individually. Omo nko akwanta kro din no akwahye wa age na de. Enti ono enti ono nko na etwe no. No kwasema enti nyame ya aduma ya wada ye hwe ekunu nanim na omra ma metu asika no. Na ye bra Samson. Ya ye ne kasa ewo Italy. Oh, atora bi aya na se shoe bi na eba ebinum tirimo wonhye da nhunu. Se wan kasa se wo fo so papa ye ne kasa wo so wo bebe. Oh no, wo ba ene obi awo. Muti krom ho ni nyina munim se abaye wo se ne papa nie. Wo se papa we no wone ne wo ye. Na eye den na for 23 years. Ya woni ho na fe de mo de ne ko ma obi. Wo fra ni kra no mpo ase nya asam a ye de ne ba na ko ma obi no asam na wo ke. Nti papa pani wo ka sa asem we ye ode. Eye wa nka be ye ode. Ato da bia ye bibia ye nwi se eye me eni edi sa de we se edi mi a enye me de Emma ya mo ne mama mienu miensa wo na mo ma ne hwe na ko drumre dodo na afa bia na ni akeka nanim se we de bia menya baba ma ewo ma a wo se nya ne ba no eno so ya na so na eba mutiri ma na se de Editi mrado do na ya na mote ho no ya na munhunu papa no a mode eba no bekọ akoma wo mu eye hawa a wo mode ha nkrofo no kwasem ni tan na mo beje ya munya na mpanimfo maamefo ene papafo ne wofa no ma ya na mudi sansam na chi no mon kan kire mo baba no se de wo ye no ye ni wachi kokọ hwehwe wo ba obi ahwe akoda ma na nya 23 years woni ho afedi ya mo se nya ne ba no unsa asem bi se no kra ya de beto ani ma etimi ma oyam show etimi ma wadwen mu kra ya basa cause unim sa akoda ne yo ba wo ye obi bia wo de ne toto na afe pofri mu a ya se nya oba eno so so e de anhwe ne emu no editi ye ntwa sa de no so emwa kra medase na Facebook for mo adwe kamasa dollars so say asalon wutua na etu apo say interest was for ana wutua na etu ai interest da so ozi wutua na etu ai se sika gale no wudi eh asemo Emily no bi ya wa ba live no so perfect nso ginam megida Ibrahim da so was so fuse na Osmanu was so na hwan biem Darlington obe wunya nkoi munyina mufa comment ne mra Maame nko Dr. Grofine nchen me ba na ye di nkomo na me koso akai was a Mother's Day ye gi videos no especially single mothers no said the last year ni mu hie mu ekekan ya no gi ye ni dinner no enenso betimi aye video ono maame aye video oye single mother also wonko a bi kura na sebi wa nyina no pacha oba o sabekan ya no pa no nwotwe enti embo no nsia na mo wa ha yesi nipa 100 a ebedi kan no ye che mo ntoma ma Lydia ye che ntoma akono eye Mother's Day eninti ema na ye hye wo mu enumunyam ye nyina ye nim said ye ema esi brefa eninti wo te ye nka bomodin se anopa no nsia na wo ha mude yenim se no nan kra na bi adru ha sei momomode mra ne hwehwe mu nufu mu ani bibia na ema oba utimi sipi esita no bra na yenhwehwem ye wi ansoso a anonode ensoso wo ho edemaw yase ema edikan wo ha no montuma wo ha sei ye de bema mo ani nti de ekono no momomode a ye dan say adult diapers eguso wa ha ye che ejamba cho se bibia boko de all right de nyame ase mafia yiba akoma no me maame ba akwa efre no ma Becky wo US on de buy say ye nche emfama mo nti de aka ni amen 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 nti ma Becky onso odie no elder mpacho bra cases ne Maame Frimpomaa me dase Dr. Grofine or the edru no du papa mo jedru na ya atum no na ba be tudwawie na on say
de o se ye ka e kire dodo a epe bosia na mo bobosia ne se woni made potri a wo bobosia de akoya en ha ho enkwaji sika na bosia bi a wo bebo no wo betua aha ena be ma se wantumi ammo wo yiri dwetire na wo yiri kwa akope bosia na wo ko san ye dia danse a gitum se bosia no wo na wo betua enti abrantie no nsem a omo frɛ no a duba bi omo hwehwɛ no omo hunu a wo yere akɔbɔ bosia wo ye danseni na wasan de ama wo yere samode koye den samode koye den na sika no sesi ayeka na yehwɛ wo yere ye hunu na wo bema untumi mfa wonsansi wo bosa bema na wo yere akɔbɔ ka wuntua me ha unyina ni Maame Frimpomaa enti bema de so wanya dwotira ma yere na yere kɔpɛ bosia hunu sɛ ye woka asem tia wa no enti bema no mpa nim guase a o ma ne honya ha me de me fam kura no o ne yire no kura no oje bosia no kura no ne de ha me te se bema wadi adanse e de ama o yire na duru kabra o bema no hwezu nduara yare kra gene wa ze o ko jane o ma ne honya ha no metua karme enye free na Samson na asem no yema rehu ya Samson kafra ko se asem we minti bi da Jese konongo odumase. Konongo dumase na sa asemu yesie me first time am iti bi nieri. Minti bi da. Sa yede akwada bema eja sa wo bani wonne me ba na nyem papa di akire ene ne baba pemfo a wanya busumi nsia akọ Samson na busua ho akọ kire wo se mo bai ne yanyem na ni nyina echi masa achi abrantie yatum awa Central Police Station kumasia wajinyi nse no ahwa akoda no anvia duonumi ensani 23 years afere yese akwala na nyawo di afere ye huni papa asemu aminti bi do kona ngudumase na eja ya danso wono na wo so odi animu ko Samson abusua mu a papa ye na no bu Maame Frimpomaa asem bi o say akwala na yede na koma be ma foforo no ho asem ana eja danso utumi nya akuku oduro edi wo ba se wanim ene wo nana no sa de koma be ma foforo bra wanya mfie aduonum yensa eja danso we de wo ma me ho adwire me dabida na okwaye ne kura mane na obo no sai okodu Samson abusuafo ho no asam no be yase sen ena waka kosi sen ya num guase mom yenka no kure se ampase abrantie nya ne ba ene akwada no na se wa ene ne papa eja danso aya adwene ba ko aka wa adwena bom e de abeya abrantie kom ache na tum wa Central Police Station amana hwe akwala na mananya mfie aduonum yensa na afa ye be ka kire nsa nya ne bade a ene mranya adwuma we fie be mu ne ye de sa asem we ko dabida na me kra na me te sa asem we no na ye me se dabre danso hwe akwada Samson won hwe akwala no ena e bia akotena abrochire na wayi na nikura na womfi akwada yi na omo ahu se de wo ye ne nya na omo de bibi hurahuna no na se nya hurahuna aya sempas akwada na nya ne bade a ene e ka bia wabɔ bia Samson ye bigina wachi Afisem ejina wachi e ka bia wabɔ dress ya wotoye pampers ya wotoye ni nyina ya beje eja ya danso wona na yire se ne ba se wa ya ji ni nyina kwada na wanya mfie aduonu wose woboka sei 4 billion that's a 4 billion crowd that's to 4 bo or the amount to 4 bo 4 billion to 4 bo because suku hwe enya sam keto o suku hwe wa hwe akwada kodu sam bemben so na aduane die kra ya gro edi 4 billion no omunim se omude na komani pa foforo dia omfesa sikalimra emfa ho ena nim guase enso a wo mahyehyam wo ho no enya se eja danso tra ho ama ne ba se wa edi kalo atwa ne yatim na papa pani mu adimi adi akire dabi eja se wa eja danso unu se wo ba se wa wagu ani mase
Yo. Elder me da say. Every mama. Miss Wagu and Mase. Pa. But we jump down sweating Mase, Papa. And this Sawa, Suba, where dear, that be. A jadance no crown, one cassa craguni when you must say. Ah, yes, it's maybe why a smawa and cock. And only a semi. One more craguni when you must say. Kansas, now we may channel, Tina my Eddie. One more guni when you must say, Ada. I didn't tell us how. Yes, say, yes, my benyansa for yes, man, I'm more ten. And only a sum men found some here. Aye. Yeah, what a young fans, Maame fans 4 billion, the young man, 4 billion. 4 billion, how money rent fee. So I'm more banner crown my year. In crown monson, I check your budget. I bought 4 billion the more cash. I'm moving with you, so I'm a no family. And I 4 billion, Quebec brown envelope. And Ghana ski 4 billion brown envelope, Quebecum. I said, you know, 20 citizens. Aye, 200 citizens. 200. 200 shimwa. Ebeko brown envelope. Aye, and no 5 year. 1 billion. 1 billion, dear chain. And also Mark 20. Dear chain. Ma me kodin komoti ya wamra nansa na mekono Dan Miller Company Limited. Abusuya what the Dan Miller TP mixture ba me pacho treatment no esaya de bebre se wo yefunu ene ye wo ya wa ya se